Matisse mo keka se chema Wontumi asema Asantema Traditional Council na Djama na ka no. Wonom de won ho ahyehye politicians ama politicians ato wonom. Well, Mr. Men generalizing this Catch Asantema Traditional Council say mama NPP for afamfo. Because okoka se wonom de won ho akoma politicians ama politicians munu wonom a we generalizing no kire say political party be e wo Ghana ha no kan wo. Ba no kwasem any straight word the woman say apart from say ohini bi yen hwehwe animu na ono abedi declare ne ho ama obi ehu ni political affiliation na a favor NDC no NDC eni ahemfo a wonom ankasa de sika ewurawura ato wonom nanso NPP for de ekita bibiri twen nyamotere mama no nsi ansase be waseme kwasea menye obi a mekasa kwa na wonim de nti eto da bi a me video bi ho a wope eto da bi a me video bi ho a wompe no me na ba ke fa me dwene se nipa asem no se de etie sa na meka no menye blind follower menye obi a medi obi achi ana se medi baabi a na mayira madwene me nyansan nyina na nokore da ho na me wada meka ne se de etie NPP aban eya aban bi a ne titiriw ne bra me mahunu e wona na adopan yi so yi wonom de agenda bi ne baaye monhwe time a yewura otumfo osetutu na yem papa former president John Dramani Mahama ho no monhwe se de NPP fo tenafie edi otumfo atema target ne se woye NDC ni now enka mo ba ye ya otumfo receive mo kama na eya Asantema mu so na omoto aba munya ndoduo mu no enka wo de anya hwe no tio anya hwe no nka mo ma sebe otumfo mpo na henie enye fe mohu ye di na Asante hina tem e wona na adopan so eche bere bia tieniye na na adobere so ye di otumfo atem che bere bia tio otumfo atem a ye di no eye NPP fo no nnwuma emu ena Ghana fo bi nu ma hwe ena ye di otumfo atem na oya hwe time na ye papa John Dramani Mahama wo ho na otumfo efesi anu amanfo si wono ma no ase edi na tem no na ye strictly NPP fo na ye di otumfo atem but this time no NPP fo na agasa na mo di otumfo atem a ye nim se oh party we de Asantema mu ne ye toma mododo ejimo bank ambe ma hini aye akono no mo time ena ye di otumfo atem eche mbere bia eno na nchen the only political party and of course nanado erai ena se ahenie bi to na se wo maame ayi wusa bi kura wo ye oman hene anase ohema yi obi oye disi odi ade yeyi no yetimi koye investigation ekohwehwe se asemasi bi kura na chidini bi eye NDC no ma fa kwan bia so awurawura kingmakers me kire ahemfo no betimi agege atom no apolutu o mama basabasa ya si no mo ankasa akoyi ohina obo free se a favor NPP party no ma work it out eye only na do dan kwa akofo ado time ena obetimi di man hina we yetimi di ni wura ministry bi manaka se so obese e gazette wa to 6 billion enti setio se o qualify se wudi hina o se won qualify o wutimi etua sika nko ade a wo benya politicians ama o ma wura ama mabu na wo krom ni ade adi dwuma bi ade akanta afakwa bi so de adi hine enti afede de America na wotemase ba enti NPP specifically no omo create chieftaincy and kings for themselves said they may favor omo baby omo ko bia ehwe o ekwan a chairman Wontumi fa so ne said ya Asanteman mu pagya asem ene baby NPP fo wura mo ma asem no ko wiye no wudi ma asekire nyina ne se ohene na okote asem no bekan no we konkonsafo a wode ne yafu ne nam a nka opa Wontumi di na to asem mu asekire nyina ne se ahemfo mu twa wo hyiaye ya mo twetwe Wontumi woso ne mano no kire se mo ankasa no munye obi a asemba a munya abotere ahwehwemu mo tere dase abraw na o ma mo kura so youth na ye demonstrations awodo ene nsem mo kan no mo kire se youth no omo nim di omo ye atema Morris Ampaw ene Wontumi adwumayefo edi mu no wono ma di mu atema abokon ato wo se obi biara ye mesusu se wadi otumfo atema na wokasa tie sikadwa no na adwumayefo so wo ho kwa so obetimi aso camera edi mu atem bi asem no nyina no na Asante hine baby a obi atiem na pagya mo na MPP aman wei ede monim guase pa ba wieye ahensem bebere de wapono so awo solve no NPP aman wei na hyase I'm telling you and you know etime de masem yetiawa na nado aban wei ene NPP na nado baumia government wei aban a eba betete Ghana for ye ntem o market so many messes na nka me yo obi a adidi atome
na yetimi frɛ me sɛ wo yɛse wachidi ni asemasi ɛyɛ NDC ni sɛ yɛbɛma gazette di a na wo maame a wa appoint wo sɛ bedi ade no ɛbɛbɛma gye sɛ wotua 6 billion na me so me hunu sɛ me yɛ ɔhene na me fie akɔnwa de me mfa sika nkotonti me hunu ya ne yɛ de sɛ tumi krataa no akɔma obi ama me a me di ade ɛyɛ yie no tumi krataa nti obi ne me twe mo akasa mo ne mutimu ni de NPP aman wei de wayɛ bi na me kyerɛ no nanado wayɛ bi o waban yɛ bi papa na me di me nananom asantefo ahemfo ebi mo ho yaw ɛwɔ kwan bi so a monam pa ma Wontumi asɛm wei akɔwie sei na ebie kwan ama sɛ mpreduasa ɔkyena sɛ bibi ni ayɛntim ma bia no nkasa efisɛ mo kyerɛ sɛ NPP aban wei atomo mon generalize ne sɛ NDC o montie me anasɛ mon kase political party o NDC aban emfa sika invest wa ahemfo mu emma wono na ahemfo nkɔpra de gye sɛ NPP eretimi kase nipa we di ade ye be favor ye obi a wayi nanim sɛ ɔyɛ NDC ni no ɛyɛ sɛ wono a ne pe party no ɛna ɔyɛ ɔhene no wato na konwi asɛm atwene ato na mamra atwene ɛna woyi nanim sɛ ɔyɛ NDC ni but NDC party no in the history of Ghana kyerɛ me one ya NDC ewura to ahemfo te sɛ de NPP aban we ye Ghana for emanim sɛm na ɛmede sɛ yewura no ma mo wa asantema mu me nananom ya asɛm mpreduasa me de medi mani die ma mo ye fiti brebi ka asɛm we no mo antie na mo party ayekoto bekumba ɛhyɛ makonfo ɛna ne ama Ghana fo nyinaa atu asim so a ye ka de ɛpɛkyerɛ ma metu amintimi nkasa de na meka fi sɛ mo mani magu ase ensɛm a ye meka ɛne nkyerɛkyerɛ de Wontumi bɛfa mu nyina mama yɛdan sɛbe nkwasiafo mama yɛda paada adi mama amanfo ka de ɔmo pɛ mo hwɛ interview appear stadium etwae odi kan mo hwɛ asema efia so asene geka kwanto na pɛ na homa hyɛ de kon mo tena se ama NPP ahyɛ makonfo wa asantema mu ho akyɛ dodo NPP ɛyamanyokuo wote wie nipa ɛwɔ mu na ma ne yɛ party besere mo ntwe mo ho mfiri party num na party no nyɛ party ɛbɛboa mo efisɛ mo yɛ den the domination of the people no enkoye family and friends said ye mo dwen no biem a political party mo ate awie no enyuma pa amanfo bewom ene benam so be ma yaye ne ya to ama no wanya kandifo so what I say and this is the time de na mo hwe nyina so asan bom aban no obenku manim asen fie nwotwe no wono ankasa yi ni sunsum se wo magina ho na won santena kire manipulate no awurade nyankopon wedi am de mbetwa mu me ka Ghana ni bia wo USA wo be send this guy ya afafa Djka why I say Djka ho de wonim say wo send this guy na use promo code na nabana e cho free $5 ai na wo send this guy no so you free enu ti say wo send this guy go bank account mu mobile money wallet say wo de che obi ana wo ano ni nyina no rate no wo soro kama enko ete say ye say you free ntina ye bo wo mfia ma wo sese ska kra wo hye dem so wo kombe do Djka keke ai USA to Ghana enche be ko Canada Europe ni ade ntu de download app no ya use promo code nanaba na benya free $5 me da se share video no mame